makoya metro ubewu ntam na maami bisa o yenya ne ntiye se edusem ewo kuma wodum no kore na menwom ba kwa nkofo nso di ni mene iwosika mi wa hode ebebro esumini awuto mi da mina nye Jesus wo ma brabo mfa me ho ntutu obi ho ko de na minnim wo sinimu no kanka ye maamefo no because unim say de ekọ yire pa ne ho ahwa mu nyina enne me de me maame fefefe bi na minnim me se maamefo ne papafo na omo sisi ano minnim aduane omo die o de omo tia na omo tie enne obehunu na ochina behunu na ahofe no kwa ye mo chese sisi a me hu maame mi se na munyini ana mo pese da bi omo pese ombe nyini kura maame ya meka na asem oye legend me hu obi a wabọ bra wo bibi ma odaso wom a de kro ne edaso tumpon a na me hu se sa nipa no wabọ ne hu modin pa na maami onye obia se mama gifty ai no ho fe papa we dey kohwe abrabanya bona enka what so what you would you me dey way no say dey way na let me turn over she say pa ya boto sa me pono inde ma me ma wakọ aba yeah ene de ya beto wo set so na role be na wo play this particular movie yo me da say ro a me play wo movie we mu ne say me ba bema a emere bi atwa mu a na minnim na okoto obi mo na nyinsa ebe mu na wanka nti akire na onyini ye obeware ye no na ne yire enwo okay nti ne yire a enwo no na metete wo ba no se na metete no se awo ne mma na onhia se obekọ mpaebo akonya ba ne mpaebo no mu no okohia difo bi na obo na mane se awo na onwo no eye memeba bema no fumsuo bi a waye wo baabi ena de sansunsanso na ba obeka ye no ma anyina ani kopim se da kopɛ me ba no ebo mama na se mire bi atwa mu se ni no oyeye na ne yiri ne beka ye no patapa na no oye wa kohwehwe mu ahu se eye no kore it's a movie there very interesting movie pa say e baswa ye nyina ebekọ akohwe na mama pacho minim say industry ni wache pa anya kakrampo watwitwa scenes bebre ama ye hu na ye bebusa o e dey na motivate you ma wura acting mi ankasa no me anwumtuni okay ti ma ba majuma pa na nwum me nwum ba ko a nipa nyina di ni me yesu nkwane obi ya obetimi ama wawie ye pa ubenya wiase je pa dia nyina na nsu me nwum ba ko no menimu da so no ai sa nwum no kwa 18 years ni ya na ache na me nwum ba ko nkofo nsu di ni me ne iwosika mi wa hode ebebro esumini awuto mi da mina nye Jesus wo ma brabo na de ma me kopie movie mu no na Miracle from ye movie wo Santas Resurrection so down okay timi de me twam a me koye ma ade na guy ba ko wo mu a me ne ne fine oye movie na no ne me baba ya di agoro timi me hu no na me so asem ye jovia kakra me hu no na me say woni mba na obibi ya kanokre wa na Miracle from cast mama sini sunsun wo mu na o kan me gidi kire say me ye madwe say me yes no yourself that is the time na sa time no uwura sa de enu ma nipa bebre enu say sebe akohifo ne sankofo na ye sa de no nti ama ma wofu ani anye ho but enumwa na director no Miracle ka say o ma me ro Bravo que menim. Ene mo na. Mam sese. Sha. No mo betsa wo je go. Ene me na ba no power you. E manwa na chinchini ko pem me ma. Enti sabe me woni fa wo twitwini kakran na bre wo asema no.
Oh, no, go on pro. Bratoni, me may paper with them kakrama. Bratoni, me person can be say with them all mau. Bratoni, me person me here kakrama now because I saw with TV. Ma, what can I get the kind of share? I was there. Would you have trained like I didn't back on Woja? Me ne maame saba. Ewo hɔ na. Ɛhɔ na. Wo ma mi ro na ɔbɔ ne nsɛm ma. O sɛ ade ewu mu no. Ai, edi awo de. Edi awo de. Obu ha otwam ne ye sini a me magi mi pa metime e bi wo boy de camera si so a ntimi nti eye gift a enyame de dum. Okay. Ti enu mu no a me di wura mu no a na director di mi twa enyame akwa nkyere eja ko bag manager movies bebre. Na wo de abi. Na me de aba be du sa be nti me fa say me check 16 years ago. Ye ne ma wache. Na wo da so sise ne awote a 16 years ago. The secret e dey. De meka ne say onipa bia wo say wo fa nyame. Okay. So wan fa wo ho amanyame a na wo de wadwene benante a emmoa wo de ma menka sem nkyerɛ wo de ya hwɛ sebe boys omo yo mabrabo basa na hwɛ abrante a wasi so a de bia okwa sole body ta wo ye na brabo ye ya fatoto ho na hwɛ ade omo mienu de to so mienu ne sɛ ye nyine no na wo so hwɛ wadidie yi. Okay. Because what did different won kola brem what dey si kire aduane why you senti udru stage bi a what so ubedidi a kakra bi no ma nsuo adoso nti e ba sa wo bom pae no na wusua nyansa nyempa bo no nko nti se uhwema edwuma bi a mi doctor bi ka kire me se asofo pa obu ha oba hospital a yare bebre because what bibia ye mpa bo anadwobre odu fia na wadidi nti se ya nhwe saa no ma nyina yie no wanhwe wabrabo yi a wodo wabrabo be hye bayifo ba na bayifo ni mo hwe nyame wa kreti bibia ma yedada akasa wo betoto no ma nyina yi na asiya ma ewiasa ye wewunim emu anigye bi anim yesa wo kreti anigye ma wo o se ne medi akokonkwan na wa wo bi adi na wa ye free what you say nti wan kasa hye wabrabo yi na ho beto ebusia mama gifti na ekasa no kese o 2 year 4 said e be ya brabo ebetimi asi ya man because see a youth no kwa de ochina obi ewu ene ya yese kidney failure ani mu nioma bebre ma se ehu behia sa obe cheke nia wudi na ma mi bisa o yenya ne ntiye se juju edusem ewo kuma wudu no kre mate bi meme mfa mani hunu bi. Okay. Because meme de minim ne se de meka no aduro bi eni wa che nyame. Okay. Me momu de me wura sini mo no me ye reserve me mfa me ho ntutu obi ho ko de na minim wo sini mo no kanka ye maamefo no ye pre e wo sini no ho wo sini obi twitwa obi nantini enoma basa na se no kwese na ntin twitwa wo eno de aso dem kro bi ho. Okay. Asema meka bi oba bi ya ye nyomtofo ebi wa yakọ program no obi tu nyom na ka ni nuanko na nyom na hwi agu so wode na koma be di akire na yeye no dwene se de yeye ni nyina ye hye nyame ani monyam the competition na sa enti ni juju a wo kan ya me kire mu wo koye ojuju a me de emfa me ho wo be ye juju ye du be twa wiase sini nyina after ode na be ye wo ede na stardom be ye wo se de ye kan me de baba bi foforo stardom nti kanka mabawa no makoye meto wo be wuntam si anso de to ye ne die ase ya say ne die ye wura ba mi wo to ye na nti no ade a mahia wo wiase ne se medwene wo ho medwene se metimi awutam bia nti me hwe mabrabo matoto nti wo a wo se wo ye juju no me de me ba awurade dwumadi a wodi me kodi no boa me na me ntimi nya ni ye na nhye wodi anim after sini ayeye yesua ba wo mu obinum na mo hwe ne tra se de ye sesi ayi ebeka wo se wo hya no wo kofa wo ba bi a
wani nkɔ no kɔ ne ho because bibi atimi si nipa ba bi ya ne sɛ ɔware ya afei ɛno me ni di n'akyi a onya ba no ma me ntwawa no nansen ade ba ko pa ye hu ne sɛ obi sɛ me ne abante bi awo wanhwɛ no me ne ababawa bi awo sɛ I te sɛ ye de di agoro obi nyem obi a no wate ne ho nyemea na nyinse na bo oba no so no de na nso so a me ba ma me last born onya 21 ɛna ɔne obi wo ye ɔne akola no wo ye me hwɛ ya me de beto manim sɛ akola no nyem no any 2 months no wo ye na je sɛ wo any 2 months kwa na 1 month no wo ye me na me call hospital ho na me ko yi ni free ho me de ne ba fie di dwa de call ye ko to akola no di na me ya domodi be 2 years na me tie ma de e say me ne na tie sɛ wodi 7 years sɛ me ko to ye me ya big mama peja ona no bia me pedro oh ni pahia nti sɛ abata ne bi nso tia wo mo hunu sɛ nkanka akanfo ye mpa ye mamma emma but wiase wonim do behwe obi daache esisi ameka sɛ me wa ba ma bi a mate no wo me area me koto no me manyina afiri me nkyese me nhia boy na nka bibi bɛyɛ wo wona sɛ ya ka sɛ nye de wawo ne kwan na wo ba debi sɛ nyame hyira wa ye nhyira ma afoforo nyame hyira wa enye sɛ wone wo yire kunu ne wo mane debi wonim de behwe obi daache nti ewiase de awo sɛ wo nyame pagya wo hyira wa ɛna nya dodo a wanya na abɛboa obi nti sɛ wo baby kofa nyinse ba wo ba tan woni nkɔ ho enkomo na ye de about time for because me nim pa na metete me nim sɛ wo so wote sɛ obi wo ha wo sɛ me ni boy ni nyim ye ne ma me sɛ me ba ne sɛ nyɛ ono a ma gift sɛ ye nhwɛ yie na nipa ehu hia because wonim sɛ de ɛkɔ yire pa ne ho ahwa mu nyinaa no so ba ta bi sɔle sɛ bi a oba na de ko hu sɛ dodo na ma na de ko na odekɔ obi a wo te ye no de wo oba tan no wo bɛyɛ no woni bi kura de wo bɛyɛ no ɔbɛma oba ne boato ne yam ɔmfanko but ya na ye pɛyɛ mama no nko a ne ya to me ma na sawba me de me frafra ni na maje be ba ba fie e da se ma na minim se de wa wosi tufu yi de na wo ye oba tan me hwɛ me ye ma ya basisi a I te say obi apese ode ne ho to be ma so obi mpese obeye adwuma yeti we ase yenim se ahofe na eno no e de ba asem na ma wo beka e de a kire mabawa ne mranti a esiso that's enne mabawa aba no in fact new generation say ya nhwe ye beyere open life nso on adwuma emma no ya na no me ensam solid meko je ni sa no ma no ko race cross na uhu ni dwom ho aduru kwesera wo hia na wo hu no e ma me mu nyina se no a no yo wo ni da dressing a wa dress no mi momu de minim ni se oba fa wonsa ye adwuma se wo yire wo hu na wo ye adwuma adenti men fa ne se nti se woni kwanti nka woni di nka be didi nti ye futu a me de mama ne se ye nyire ye ho ne ye nya adwuma na ye de ho ato mema no so too much ukotie wa yere pa obi si megire 1 billion na wo ni be ma ne to no 100 million kwa wona wada ya na me nwanwa minim se na scan ne bo na ye de dia udwuma wa won ti ase ba sa wo yire wo na wo ye adwuma sebe ukunu ni bi kura be ma na ne tie no oni bia wo so kete ne kakra eyen ti ase ne de ware but enani pa aba no omayom sika nkwa e besa wa na wo ha wo daache wo sade bi wa fa nhye wo ho a hwe no kwasem ewo mu ni se ho emma se de nyame boye no wa moye se yen ma akohoma wo da bi nti se akohoma beto wo nko a wo so a enye yize ba na emomu na wiase na sesa nti se obi ye adwuma nti aden na wo wo bare anopai ye ba seti shi me mage bi brem so bolo osama ma me wi school ma nya adwuma anya da
ti driving school bi wa ha na me de me ho akɔhyɛ boso me ma me 7 million na me se sadia so bole na wo ye me ya advertisement cause nipa be ene abrabɔ no ɛyɛ links ɛyɛ phone ye wonim wo ati ase nti me mehu na mama obi ahu no no so to bi ama no saa na ɛkɔ wo hu ni nyansa sɛ me ye bad time ma wo baako menye so bole na me fa moa me ho ko be ma na woni da bi de be ma na woni no wo yen ko no wa anware esi akɔ adwuma no kola bi wɔ na be ma kora kɔ sa nti ye meka che ma ya ne sɛ omo nyire wo mo no mo fo mo sanya adwuma den edumire bi na me ho kyire me na me noa mo wo magazine emo no nka sɛ obi noa mo anye o ba enye madwuma enti na me de takashi na ekɔ akɔye enti na so me de kɔ akima yentom yentom bi sɛ nye wadwuma de nyame nhyira so ma wo sa eso me de nkakra enne metimi aka sɛ menye sikani eso me che sikani kyerɛ sɛ nyame ayɛ madom me manyina ayɛ adwuma nti me sɛ na medie eso still me yɛ adwuma beti wo hu sɛ me bɔ live band so live band wo sama me ton no ma wo bantama okay me ton ade pam ho no ma na ma live band no me ba wo ntwa wano live band ne wodin a betima bo in case obi if a big mama's band okay sɛ me no ti mu wo social media handle bi a me wo me telephone number me de to ho a me we next week me call doma okay me bɔ live band me wo boys a yenia ye wo ye platform wo a ye bɔ we nyame ya doma ɛkyena me wo dwoso ma me Beatrice Wiafia de okay me de me number beto dwa bia na obi per live band ye gina stage nso so a enye easy na ma kakra na wo show kyerɛ me no kora no sa nti no nyame de adom se didi ho nti wo so na wo use wo so na wo use adwene no because see the top bar from and I'm creative sade no ti ho na me de ton me series okay the ball live band na bo se na si na wo gya ho so na wo to atache nipa say ye hu na nyame adom me nnwa manum me gina stage se me to nyuma on kasa me na mte we ma da bi o me hu no fi se kakra na wo kyerɛ me wa ha no kra no kama sa nti no na de wiase aye no wo se wo hia bibi ye netime boa me ba girl or your nurse that's why you wig you creative bibi eye kitten and I call confanochi a girls no bebre ye ade omo de hye friend say bebre girls no mo hye bebre nti e man na eba ne se me de maya no titiri oh yeah empratwen kwa nti be ma no show kakra bi na akoma eti because when that's when you now be ma ne so easy ebusia mama gifty ana ye ne no atwetwe nkomo kama no na ye ma me die so wutie na asem die a minim se wo be ye nhyira because waka nsem akese pa na cha sisi a emema no kra brema no o se o send you message ene ya o china o se u bills nti se wo ye adwuma sa ne ma we nyina so beti a wo nkoye sa ne ma we ngu ema ho fi ma the last words a wo e de no etifo itimi de mai yo me last word me say amen ko mema no so ansa okay young boys na aba no so no mo hwe o mabrabo yi asene no wi sam me san kola na me po madam fo wi fo no hai me po madam fo pa me obantima bebre me frɛ wo mu tu wo mu fo ne san because obu wo ho a nti me pɛ emema agudi me pɛ mema asam omo so na ya na nkofo de krono ne nyoma to wo so nti no wo mo hwe o mabrabo yi na awofo no so no ade ba ko no sɛ yen ma dodo na me ba ni nyini duru ba bi pɛ as we jana life amano bobra because akola no me last born ye police ni e so wa no afre me mama ese da be wo ho kire wo ma send ni 2 million bo so me so am say e kwaku mama de mama na no ho ha no me tiase na me nwuye ni de o se me ye bibi ma na ni je na se ma wo cha e wo mu se enkura na nyini de na so wo da so ye maami mbo what I say me nananom e wo ho a me bia me kɔ KFC minim kromo papa bia ne ba ware so da so bona konma bebrebe se nyame hyira wa
ɛnyɛ sɛ wo ba no wawale nti wagya Wagya abɔ ne ne pɛ kunu mama nko ara no. so Ɛsa wagya abɔ ne wobɛbrɛ. kunu so to da ɛne school fees aboɔden maame no wahwɛ wo mma awie deɛ ba kakra wa oh maame gye ma wo kunu 1,000 bi ɔmfa support nkwadaa no school fees ɛyɛ normal but abata bebree yɛ pɛsɛ me nkuminya so Yɛ pia wati kɔkɔ ne kɔgye bra. me baba ya to da wo se ya di bia me to akokɔ na ɛtɔ da nso ade ehu ne sɛ bi wo a menya program kɔma menya sika Sɛ nhyira Nyankopɔn deɛ woyɛ ade papa. saa na maboa ne bi obi kyɛ madeɛ na mama ne bi saa na ne kunu so ho aha no ba mata ne bebree nim saa nti sɛ yɛ ma na nyinyini koraa na ahokyerɛ kakra bi ba yɛn support no kakra Ɛda ase ma. ase Ami nhyira. hyira wɔn so We deɛ mebisa o sɛ obi in case obi ɛyɛ wedding bi ana program bi na wɔsi o ɔpɛ sɛ ɔbɛ perform a ɛkwan bɛn so na ɔbɛfa so a ɔbɛte wɔn ka. nti me telephone number na mede bɛto so Okay. my number no yɛ 0244 784399 0244 784399 Okay. no friend Ɛnkyɛ sɛ ɔfrɛ ma a ɔbɛgye wo so na baabi a wowɔ biara wabɛ perform de ama wo kama na kama kama. ɛyie anaasɛ wedding anaasɛ biribiara na wohia live band a yɛhwɛ sɛ bi a obi a wɔrehwɛ me no bi kwa na yɛabɔ program bi ama no ahu da nti na ɛno nso so wofrɛ saa number yi a wobɛnya yɛ yɛnyɛ abɔɔden biara saa nso yɛbɛyɛ adwuma no ma wo kama Ɛda ase ma. Nyame nhyira wo. Abusua yɛde mu besia mama gift aka nsɛm bebree masua adeɛ bebree menim sɛ sɛ woto wo bo na wotie a wo nso ɛbɛboa wo